Ɛyɛ ampa sɛ sɔfo maame no agye wo sika? Ɔnyɛ sɔfo maame. Ɔyɛ obi a ɔbɔ gospel. Wayɛ ne ho sɔfo maame because of that sɛ ɔne nkurɔfoɔ bɔ mpaeɛ. Na ɔne obi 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 bɔ mpaeɛ ɛno nkyɛ sɛ woyɛ woyɛ sɔfo maame nanso ɔyɛ diifoɔ. Yeah. Ɔte sɛ ɔpɛ wo. Ei, wobɛnya mpo sɛ obi bɛyɛ ɔdɔ dam ama wo. Ɛnna meka kyerɛɛ no sɛ, Ɔba, mpanyimfoɔ se ɔba mpɛ wo a, ɔmpɛ wo ho ne wo hwee. Enti wo TV no a matu agu hɔ dadaada ama wo a ne nsa bɛfa no a womfa no, wonim sɛ matete sɛ wode so retɔn me. Ɔyɛ ɔbaa a bɛdi no. Eish. Yes, bɛdi no straight. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Because ɔkaa sɛ wo sɛdeɛ wosi teɛ no, wontumi mfata no koraa na ɛsɛ sɛ woayɛ no saa adeɛ no. Okay fine, mentumi mfata no. Wote m'aseɛ yie? Mentumi mfata no. But ɔbɔ naked, mabɔ naked. Wode me kɔkyɛ ahye n'anim atafe me kɔkyɛ ho, atafe me hwɛ ho, atafe na atwa mu. Ɛdeɛ bɛn na aka? Ɛyɛ deɛ bɛba so. But deɛ bɛfa fi n'ano. Mepɛ kɔ me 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 pie kura no. Mekɔ se mekɔ last one am de sɔre. Me nyina na me ne nka me ka sɛ makɔ basis. Na gu m'anim ase yɛ me nhwɛ mu hɔ. Efi sɛ ɔna gu m'anim m'anim ase first. Wo akɔ tɛ akɔ tɛ tim sɛ kɛkɛ kyɛ mansa sɛ me me ba na ɔtwe ne ho. Abere nte saa because of that sɛ me ho bɔn. Ɛɛ ma nti wo deɛ ma na nyɛ nyampa ɛɛ Saturday ɔho na mempɛ sika mmerɛ why sɛ Ana ɛmfa sɛ kei na ɛkɔ. Ebia, ebia. Owura ei, Owura Yesu ei, Daddy sɛ mehwɛ adeɛ a wayɛ ama me a. Me din ara ne Savannah Asafo. Mekamfo Jude TV ama obi biara. Canada ha deɛ, ɛno ara na yɛhwɛ de gye yɛn ani. Ɛhɔ na wobɛhu nnoɔma papa ne nsɛm papa, anigyesɛm a ɛrekɔ so. Abusuafoɔ ma obi biara kɔ aba biam ba GTV so. Mo a mohwɛ a esum reba nanso ɛnya aba saa. Sɛnea dan dan meka kyerɛ sɛ ne yɛ na ahwɛ no na de notification bell no ato all. Saa the next video bi ato na wo nsa atumi aka. Aha yɛ Kenya tia ɛsan yɛ kwan ho. But yɛn nkɔmmɔ deɛ yɛn aka sɛ yɛbɛdi deɛ ɛdɛ yɛ a ɛwɔ sɛ yɛdɛ yɛdi nkɔmmɔ no. Wa wohwɛ me nkyɛn abɛhu sɛ Boakye ɛdi nkurɔfoɔ anim no ano no. Mo a motaa hwɛ Ante naa deɛ wohu no woahu no. Ɛyɛ aberanteɛ yi na na ɔfrɛ ne ɛyɛ sɔfo maame bi a obi fu ne sika almost bɛyɛ 200 million. A afei yɛfrɛ no ma ne baa so ɔkyerɛ sɛ ɛnyɛ ne biribia na akyire koraa ɔne ne nyɛ hwe na ɔmfɛle koraa nsuro koraa sɛ ɔhu ne nan ho koraa. Na wɔnyɛ bɛrima koraa sɛ yɛbi susu no nsɛm bebree ama Boakye so baa bɛyi ne audios. Ansa na bɛte nkɔmmɔ bi ase no, yɛnkɔ na hwɛ video no kakraa bi bra na te yɛn interview yi ase yie. Yɛnkɔ na hwɛ Antenna program sɛdeɛ na ɛsi teɛ. Menka Aba no kɔ menka hɔ. adeɛ a mepɛ na ɔnyɛ ma me. Na ɔsɛ sɛ wɔn bɛrima ne ɔbaa te a ɛsɛ sɛ ohun deɛ ɔpɛ. Na ɔsɛ okay ɛyɛ a memmra na ɔsɛ mate. Enti na ɔsɛ memmra ne nyinaa yɛntena bi mekɔfa me nneɛma ɛde kɔ hɔ. Ɛberɛ a ɔka sɛ ɔntumi ntena bi mu a wɔsesa me nneɛma Meka da a wo so wokɔ dwaa mu no ɛna mpɛ Na yɛ tie. na yɛ yawada mekɔda hɔ nom yawada. Kɔda n'akyi. Ɛma adeɛ kye efiada. Saa yawada wotumi dwa mu. Ah medwa mu adeɛ kye. Woboa. Ante na. Ah, ɛnwia sɛ saa deɛ ɔmɛn video. Sɛ na menim sɛ bɛba sɛ. Ɛy na nwa mu ne nyina sɛ mo yɛ mbɛ video. Sɛ bɛba sɛ kɛmɛ video. Sɛ menim sɛ kyesɛ yɛ a kɛmɛ video. Deɛ nti na rekɔde no. Ɛnyɛ wo dada wei. Me no nyɛ ɛte ɛte hɔ ɛna nam gye sa tu kom. Ɛno akyi kɔ ka sɛ wontumi ɛne me ntra no wosui. Ɛka kyerɛ sɛ me nsa de picture no ɛma wo. Na me sɛ ɛma WhatsApp. Mebɔ nka sɛ me sɛ meboa. Ɛno ɛno kura nso wɔnti nkɔda. Wei nti nkɔnkɔda. Oi, me ne no kasae, ɔfrɛɛ me, ɛka kyerɛ me sɛ, ɛberɛ a ɔno tena ase, ɔtena ase 2 years, ɔmfa bɛma bɛma bia 2 years, nti ɔma ne ho kwan ma me me ne no ada, nti ɔkɔnyem. Meboa mo mo sa rekɔd me mientie. Sɔfo maame no wamfa no. Ah, mafa no me ne me nada. Wamfa no wamfa no. Me ne nada. Me se rekɔd me fo mo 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 ntie. Prophetess mbetwa me tiri. Momfa mmɔ. Mo mmɔ no mie ntie obi ntie. Ɔsɛ wo ba wo gyinagyina abɔnten. Me gya abɔnten. Yɛmmusa ne maame. Wadwam. Yɛmmusa ne maame. Ɔno se 3 years ɔmfa me hɔ. Wadwam. Madwam. Oboa. Ah, ante na. Na wobɛtumi adwam. Adam tumi dwam. Na sɛ wo nano nano fiada a wobɛtena ha no woabɛka sɛ wadwam nti adɛn nti na wo so wobɛtwa ntorɔ. Anka ɛnie de gyama anka ne sɛ. Producer di ka di ka frɛ no ebisa no sɛ me ne no da ɔse dabi ne ne nnaeɛ. Me nso mehwɛ sɛ meka sɛ me ne no da a sika no woanhwɛ no ahye mu. Ti wadwam. Nti na mama anka no. Ti wonim sɛ wadwam. Madwam. Dabi. Madwam. Sɔfo ba ntumi. Ɔpa ɔpa ɔnkasa mɛboa na wɔmmra ne yɛn fesi. Woyɛ sure. Recording wɔ ha. Mom yɛ mɔ. Dabi mo nfrɛ no. Ah, mese mo nfrɛ menyi ni menyi ni. Mese. Menyi ni menyi ni. Mo recording na yi. Wadwam. Ah, ante na. Bɛbɛ na wodwam. Wodwam wɔ. Mentwa ntorɔ. Fa he na wodwam. Ne fie fie hɔ abia mekɔ siesie hɔ naa. Ne nye ne sɛ woba wogyina abɔnten. Ɛnyɛ ne kora nte na. Okay, meba. Me a mete ha yi, nyɛ nipa bi sɛ na mepɛ ne ne no anante, ɛnna mamma no kwan so da. Meka kyerɛɛ no sɛ, Me, ɔbaa a, baabi a mete koraa no, memma no ntena mmɛn me. Ɔtena ne baabi, na me nso matena me baabi. Enti ɔne no redi nkɔmmɔ sɛ akonnwa no, ɔpɛ sɛ ɔtwe bɛn me. Mesoma no si hɔ ara, ɔse, Ei, wo deɛ wosɛ nnipa mu papa, kyerɛ sɛ me ho ɔtan. Ɛnna mese, Mesrɛ wo. Ɛnna me papa se, Ɛnneɛ mema wo warning, nnipa animguaseɛ, ɛyɛ ketewaa bi. Isaac, nti dɛn nti na ɛnɛ wakɔfa audio yi de aba? Mama, Deɛ nti a? Mepɛ sɛ amansan nyinaa hu sɛ guy no yɛ obi a ɔyɛ odini, ɔmpɛ, ɔnyɛ nokwafoɔ wɔ Nyame anim. Bible kura no kura nsa akwa. Bible no ɛbɛkuta no, ɔbɛwu wɔ Bible no mu. Deɛ nti na wokasa? Ɛnie. Bible se, ne, ɛ, ɛ, Bible ekuta yɛ no, ɛyɛ nkrante ne mfanu, etwa ha, etwa ha. Etwa ha, etwa ha. Ɛna the same time no, yɛwɔ sɛ yɛmfa ne din ɛnyɛ kontompo nsɛm, ɛmfa nyɛ ade bɔne. At the same time, ɔka no biom nso sɛ, sɛ obi fa ayɔfi dwuma a, ɔfa adwuma pa. Na mmom wɔnhwɛ sɛ, gye yɛn ho asɛmpɔ no bi nyɛ dɛn, ɛnka. Ɔyɛ ɔyere baako kunu. Ɔba no nso so yɛ ɔye bɛma baako yere. Wɔnyɛ obi a ɔyɛ nsawam, ɔnyɛ popopopo, ɔnyɛ kekakeka. Enti sɛ ɔno gya ka kyerɛ me amansan sɛ me me kura me ho ayɛ ne ɛyɛ ne tan na me ɔno ta sɛ me metwa bɛn kura no a na ɔka me sɛ mentwe mentwe nkɔ nkyɛn. Nti kyerɛ sɛ nnora na woredwane akɔfa wo evidence aba no ne ne nka eye sɛ woka kyerɛ sɛ bi a mompɔ so na mekɔfa evidence na hra basa woankra wɔ bia na yɛfrɛ wo a brɛ wo se memma na wo evidence no ɛwɔ he? Mama. Na ɛwɔ he nkoa? Mepakyɛw, na mehwehwɛ wɔ baabi a na yɛte ɛka asɛm no. Ɛne sɛ, papa sɔfo kaa sɛ mennyae. Nti na meyɛ sɛ mennyae deɛ na ɛho hia sɛ mɛyɛ dɛn. Mɛka because woba ka woka bɛhwehwɛ a, wonya tam fa nhwɛ because na wo so na wɔ akyirikyirikyirikyiri. Nti sɛ wokɔhwehwɛ nkɔmmɔ a moadi no mfeɛ mmiɛnsa nyinaa pii. Wosɛ koraa no, mɛdi akyiri di bebrebe afiri so. Na me na me konya wei nya ne picture no nso a mede aba. Wo dwa mu wɛn? Mpakyɛw, ɛwɔ ne dɛm hɔ. Na wakɔ ne dɛm da? Mpakyɛw, baabi a wɔpa de ma yɛ foforɔ sɛ yɛnkɔ siesie hɔ na yɛnkɔ tena hɔ no, ɛyɛ hɔ. Mesrɛ mo anidie mu kasa kakra. Ɛm sɛ ɛɛ September no mu ɛna me ba baako yaree nti na yɛfiri Komfo Anokye a yɛkɔ fie ɛna yɛhuu sɛ obi horo kaa nti ɔfrɛɛ me Na wɔfrɛɛ no, meyɛɛ me ho sɛ deɛ mante. Nti yɛkɔɔ yɛn anim, na still no ara no, ɔma nkurɔfoɔ frɛ yɛn, na metwaa m'ani. Metwaa m'ani no, n'asɛm nyinaa ne sɛ ɔyɛ sɔfo, na wahu biribi wɔ me ho a ɔpɛ sɛ ɔka kyerɛ me. In fact, ante na menam hɔ no, menyɛ nipa ketewa biara sɛdeɛ ɔbɛtumi abɛtarnish me image wɔ ha saa. Enti na mempɛ sɛ mede number no bɛma no, but ɛsiane sɔfo no a ɔde baa mu no nti, Esiane sɛ me nso so meyɛ odiyifoɔ ba nti, asɔfosɛm deɛ, yɛka. Ɛna ɛmaa mede me number maa no, esiane sɛ memfa me number mma basabasa. Na ɛno akyi no, ɛdii bɛyɛ sɛ three days na ɔfrɛɛ me. Ɔfrɛɛ me no, ɛna ɔsɛ adɛn nti na meyɛ papa a ne yɛde bɔne na ada m'ase? Ɛna mese mennim ade korɔ nti a. Enti ɛduruu baabi no, na wasan refrɛfrɛ me saa ara, nti ɔka kyerɛɛ me sɛ ɔpɛ sɛ ɔba baabi a mewɔ na meka kyerɛɛ no sɛ ɔnto ne bo ase. Still na ɔfrɛ me anadwo ɔma me nna ɔfrɛfrɛ me saa nti da koro ɔfrɛ me na ɔse sɛ me bisaa baabi a wote wose mote Mɛdoma mete Mɛdoma car no mu nti kyerɛ me baabi a mowɔ ɛna me so ɛnyɛ hwee na me kyerɛɛ no nti me deɛ na menim sɛ bia ɔbɛda ahintasɛm bi koraa adi na akyerɛ me ɔbaeɛ n'asɛm nyinaa ne sɛ ohuu me no n'ani gye me ho na ɔpɛ sɛ ɔware me ɛna meka kyerɛɛ no sɛ awaresɛm nni m'ani so Enti saa asɛm no koraa deɛ, ɔmfa nto nkyɛn. Still na ɔkɔɔ so ataataa firi da a ɔhuu baabi a mewɔ no, da biara na ɔba hɔ, da biara na ɔba hɔ. Enti meka kyerɛɛ no sɛ ɔnsusu mmra hɔnom, na one, menyɛ ne mpena, two, menyɛ ne yere. Enti ba a ɔba hɔ hyewhyew no, ɛbɛma nkurɔfoɔ adwene sɛ meyɛ ne mpena, anaasɛ ebia manya barima bi wɔ m'akwan mu a me ne no hyehyɛ hɔ. Ade no nso nte saa. Mekaa no ɔnte ase nti maame bɔɔ me papa koraa amaneɛ ɛma me papa frɛɛ. Sɔfo baa me ba Isaac Isaac. Yes madam. Wo wɛn? Mepɔtɔ dawuro ma. So ɔsɛ ɛnyɛ nokorɛ mema no hwee menyɛɛ hwee. Wonyi m'asɛm mese wo wɛn? Mapoka hello. Woadwane. Yes madam. Ah. Mese woadwane. Mese woadwane. Woadwane. Hello. Me mo bɛku yɛn yi o. Woadwane. Isaac woadwane. Menwane. Na wɔn. Wowɛn. Woto saa ho. Wo wobaeɛ wobɛtoo sɛ wo kaa wura wɔ ha. Wo kaa wura sika woadi. Wɔmfa nidie koraa mma wo kaa wura, woadwane. Hwan na ɛnyɛ wo kaa wura? Na ɔyɛ wo deɛ a? Mempɛ nso a mempɛ. Ne wore na bɔdeɛ ɔde bae ɔde bae wodi woma ne soa kɔe Isaac wote. Ɛneɛ bra, bra bɛ face me wɔ studio hanom. Bɛ face me wɔ studio hanom. Adɛn nti na woadwane? Bra na bɛ face me wɔ studio hanom. Adɛn nti na woadwane? Ah, ante na waha me o. Wa, wa tarnish me image paa. Wo sɛdeɛ wo wo nenam hɔnom yi, wo wotumi twa ntorɔ a ɛte sɛ ɛtom so. Mese bra studio ha, mete ha ɛtwɛn wo. Sɛ woamma, mɛ, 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 mɛyɛ, mɛ, mɛ declare wo sɛ woyɛ criminal. Mede wo bɛkɔ TV stations biara ama wo, yɛakye wo atom. Antena, bue tom, bue ahoma no tom, Bantama abɔnten so, ɛne akoa wei, baabi bia a obiara nim no bia, bue ahoma no tom na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɔsi, ɔyɛ criminal, me, me study ne suban na mehuu sɛdeɛ ɔsi teɛ na mepam no, ɔfrɛ me a na ɔthreaten me, ɔtumi hyɛ da Nti Mary, sɛndi sika, me me ɔtumi kosa hyɛ no, da sɛndi sika to me me phone se so, one month Antena, no a, wo, ɔsɛndi na sika to me wompɛ. phone so na mabɔ no reject. Na ɔfrɛ nkurɔfoɔ bɔ me charge Na koraa wonni ne wɔ hɔ. sika 200 million sɛnea ɔka no? Nante na ɔno no ɔnenam hɔ wɔ 200 million Busa sika no ma ɛda me, no a ɔbaa Isaac ha no wɔ wohwɛ so. n'ano n'ano ahoa na ayɛ pɔsee si hɔ no a Sɛ ɔdɔ aduane asɛm aduane o. koraa wadi bi da Mese ɔdɔ ɛnti asɛm. aduane koraa na wanya bi adi na ɔde bɛtenaa ha no N'ano no ayɛ dɛ? Ayɛ ɛnti ɛte pɔsee. sɛ n'ano ahoa a ɔde si hɔ nom. Ɛmfa ho, bɛrima bi wɔ hɔ a ɔde Antenna sika bɛma ne ɔnni yere adi na ɔno kaprɛ ada kɔm. ɔnni hui. Oh, Ɔnni ne ho oh bi, oh bi. baabiara. Kyɛ ɔma Ɔte wo hwee ɔne da. ambulance mu na ɔda o. Nea me koraa na ɔyɛ me mmɔbɔ. Nti meka kyerɛɛ no sɛ, saa nneɛma no a wo madi kan ka akyerɛ wo plain sɛ mempɛ wo. Nti adɛn nti na woreba a na wopɛ sɛ wototɔ nnuane ne nneɛma brɛ me? Wobaeɛ nso woahu sɛ memmɛyɛ Na wogye? mmɔbɔ. Mete Ɔde ba a ambulance wogye? ante na mennye. Na TV no wogye Ebi bɔ wo wɔ dɛm? koraa by force no, manyɛ Mary ama mese me TV dɛm. no wogye bɔ wo Ante dɛm? na manyɛ ama me dɛm for the first Na place. ɛwɔ he? Ma metutu gu hɔ dadaada o. Saa. Sɛdeɛ yɛhyia a na meka kyerɛ mo wɔ n'anim TV a sɛ ɛhyɛ me papa n'adaka mu frɛɛ no. yɛtutu firi he na egu hɔ? Ante. Mese wɔde brɛɛ me no sɛ yɛtete o, na ɛnyɛ deɛ ɛhyɛ adaka mu o. Sɛ. Ɛyɛ wei naa bi na wɔde ɛɛ. Ɛti kɔpɔ alɛ. Daabi wei naa bi. Second hand. Bi second hand nti na wɔde pipa na na atetare ho nti me no ma waawae ahu. Na wo waawae wo mpɛ no wo gye wo gye awaawae ayɛ dɛ. Meka kyerɛ no ante na mpakyɛw ma menya kwan na me express me ho yɛ. Mate ase sɛ wo mpɛ me the word me mpɛ no wɔde TV kura ba mente mente paper kura mfiri ho ma hwɛ ade korɔ. Wɔde ade no baeɛ no, me koraa wammɔ me amanneɛ. Ɔfrɛɛ me a ɔbisaa me sɛ deɛn na ebi nni me dɛm a meka kyerɛɛ no sɛ me, baabi a mefiri no a mebaeɛ no, menya nkɔfaa me nneɛma a ɛwɔ hɔnom, enti seesei ara deɛ menni biribiara wɔ ha na me me ntadeɛ koraa a ɛhyɛ me koraa no, mebɛtotɔ no ha. Mebisaa no sɛ adɛn a wanka hwee bio. Mehui ara ne sɛ wia ɔde TV no ne saa nneɛma no agu ne kaa mu a ɔreba. Enti meka kyerɛɛ me me nua no a na ɔwɔ fie no koraa sɛ mennye, na ɔse menya aboterɛ. Na sɛdeɛ akwadaa no ɔrushe nneɛma na wayɛ twan na asɛ ɔnte asɛm ase no, wohwɛ no sɛ ɔyɛ criminal, anhwɛ a na wataataa wo nti wode nya aboterɛ. Isaac. Ɛna megyeeɛ. Isaac. Megyeeɛ no, ɛwiee sɛ meka kyerɛɛ no sɛ ma mahu sɛdeɛ ɔsi teɛ nti, twe no ansi me nkyɛn bio no, mekaa saa asɛm no kyerɛɛ no no, na wɔfrɛfrɛ nkurɔfoɔ wɔ ntam hɔ ka kyerɛ wɔn sɛ wama me TV ɛna mese mempɛ no, ɛna wayɛ me sei na mese mempɛ no, na mese daabi, ɛnyɛ ntɔ ɛnyɛ ntua. Ɛna mebɔɔ me papa amaneɛ. Enti mebɔɔ me papa amaneɛ na me papa frɛɛ no. Ɛna ɔse, One, me ba no wo mpena no no? Ɔse, Daabi. Wo yere no no? Ɔse, Daabi. Woasi dan ama no? Ɔse, Daabi. Woatɔ asase ama no? Daabi. Woatɔ kaa ama no? Ɔse, Daabi. Na afei adɛn na ade no nenam a woretɔn no? Me papa no ara na Ne ɛyɛ ne sika biara fie. mmɛdi wo hɔ. Ne sika biara nni me hɔ. N'aduane deɛ woadi. Menni n'aduane, Ne Antena. bɔɔl deɛ akra nti Menni ɛ. ne biribiara. Oyi Mmerɛ bi bɔde no koraa too no, hɔ ɔde ara. bidie, ɔde bidie na ɛbaa hɔ. Wɔde bidie no baa na mese, Ei, na bidie mmienu deɛ mede yɛ dɛn? Fa kɔ. Ɔdɔ ntia. Ante na ah Awurade Nyankopɔn. Ah ayɛ ɔte sɛ ɔpɛ wo. Ɔdɔ mu gyimi. Ai wobɛnya mpo sɛ obi bɛyɛ ɔdɔ dam ama wo ɛno sɛ woka sɛ da no ada mese mese sɛnea Isaac si dɔ wo no woka sɛ da a ɔbɛda sɔre ɔbɛsɔre hoho hoho mɛdwa yɛ nyina ɔbɛyɛ ama wo wompɛ Sɛ okay nti ne sika bi ani hɔ Isaac nea wayɛ yi kyerɛ sɛ woyɛ adifo ɔbaa ne nie wo nie na wadwane ka mebɛgye wo 200 million nyinaa ma wo 20000 wadwane Wonni ne sika da? Menya MTN momo ɛkyɛ sɛ Isaac de sika no ba wobɔ no return. Ɔsɛ ɔyɛ sales ma wo. Ɔkɔ ɔkɔfa funu no ɔde kɔ a ɔyɛ sales ma wo. Ɔdɔ wo ara to la. Na adɛn na ɛnneɛ wantena hanom antwɛn me na ɔkɔeɛ? Adɛn nti na ɔne me anhyia one on one wɔ ha na wanyi saa nsɛm no? Ne kaprɛ nni hɔ. Ne kaprɛ nni me hɔ. Sika dodoɔ sɛn na wo returnee? Me antena n'ano sika no mɛfa no sɛ bɛyɛ five times. Ɔsɛndee Sɛn na ɛbaeɛ? 300 cedis. Mebɔɔ no reject. Ɔse ɔnte aseɛ, ɔfrɛ me nso a na asɛ threaten, adɛn nti na masan di wo sika? Na me ne no koraa ɔka sɛ ɔfon so sɛ obisa yɛ na me suro, na me yam ahye because mehu sɛ ɔyɛ criminal, adɛn nti na masan di wo sika na wasan return sika no ama me? Ɛna meka kyerɛɛ no sɛ ɔba, mpanyinfoɔ sɛ ɔba mpɛ wo a ɔmpɛ wo ho ne wo hwee, nti wo TV no a meto agu hɔ dadaada ama wo warning sɛ bɛfa no a womfa no, wonim sɛ matete sɛ wode so ɛretɔn me, hwɛ yie because area baako a wobaa hɔ nom just three weeks ɛna wonya ɛyi police case a yɛkyee wo too mu no, woatumi asɛe me akyerɛ nipa bɛyɛ ten Ɛwɔ hɔ no, na sɛ wonyɛ nipa papa, wokasa rough rough, wonyɛ obi a ɔyɛ ayi. Onyaa case, police, Isaac, police panyin a mekɔ kaa me ba, n'asɛm me maa gu so no frɛ wo yɛyii o. no. Me deɛ menim sɛ watwi wo adi nka mbɛgye. Sɛdeɛ wabrɛ no a wabrabɔ agyigya no a wode nenam hɔ no, sɛdeɛ wabrɛ no a wayɛ sɛ yarefoɔ no a obiara hu a ɔhu sɛ wagyimi no, saa ara ɛbɛsi wo ne w'abusua nyinaa so. Wo so wonyɛ papa. So woanyɛ no papa ma no antu wo fo? Wobɛbrɛ papa. Obi ba te sɛ me, wo wo ba abɛsɛe me m'animuonyam. Ae, ae. Okay. Na wo nipa Sɔfo bɛn ba na pagya ɛbrɛ kyɛ wo? pagya Nipa nnwom bɛn ma na me. ɛbrɛ kyɛ wo? Ɛyɛ ɛyɛ. Ante Ah. na mahyɛ dɛm so ama me ne nyinaa asi. Ah, Ɛnyɛ sɛ ada na nnwom me ne so ma. koraa te. Oh, kafra. Mɛma wo vehicle ne eh ɛne fruity wɔ hɔ. Fit. Ah, fit. Pagya kakra Ɛnna bi. deɛ medii kan de ba abɔnten de, Owura. Owura Yesu ei, Owura ei, Owura Yesu ei, Daddy sɛ mehwɛ adeɛ a wayɛ ama me a, nhyira na mede ma wo, ayeyi na mede ma wo, ntontom na mede ma wo, Oh, Isaac, ɔhene woka mɛda sɛ wo ase daa. Ɛyɛ ɛyɛ Honhom Kronkron ne ba ɛyɛ ɛyɛ To bo ase to bo ase. Aha, wei ne nsɛm a ɛkɔɔ so wɔ Antenaa hɔ. Ɛne yɛaba Boakye nkyɛn, yɛne Boakye ntwetwe nkɔmmɔ kakra. Boakye. Yes sir. Atubam, me nua. Bɛte sɛ. Adom na nso ɛ. Yɛhwɛ adom. Biribi bɛ kɔ dɔ ɛ. Biribi bɛ kɔ. Bisafo nyinaa. Obiara ho yɛ. Yɛbɔ ade ase. Ɛgya ɛyɛ me dɛ sɛ maba abɛhyia wo. Saa na ɛteɛ. Aye. Because ma na anwea nsusu sa. Sɛ sɛ me ne ka ebe hyia sei. Nokorɛ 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 nokorɛ. Wɔn sɛ Antenna program deɛ ewiase nyinaa hwɛ. Obiara hwɛ nokorɛ. Nti obiara hu obehu sɛ Boakye na ɛyɛ dɛ. Ɛna ɛna ti hɔ yi. Asɛ ogyina hɔ yi. Anaasɛ ɔde gyina hɔ no ɛyɛ saa na ɛteɛ. Boakye wo din paa ne sɛn? Oh me din paa deɛ ɛde Nana Kofi Yeboah. Na Kofi Yeboah no yɛ me papa wɔfa ɛna yɛde me too no. Eti ɛberɛ a me papa ɛwoo me no, ɔno ne to no wɔfa no. Okay. Na Boakye no yɛ me papa nso nua bi ɛna ɔno nso ɛfa kɔdii ne hɔ. Na because na mepɛ n'asɛm na mefaa ne din Boakye to me ho so. Fa Boakye. Yeah. Nti woyɛ Asanteni ba anaa? Asanteni ba pio. A wofiri he fa? Oh, me papa firi Kurefo hɔ Wakɛse. Wakɛse. Wakɛse, yeah. Ɛna me maame nso firi Pram so. Ɛyɛ Gyaakye Pram so. Gyaakye Pram so. Yeah, Gyaakye Pram. Lake, Lake side. Lake side. Yeah. Wakyerɛ sɛ ɔbɔɛ nsɛm no mu to fa kakraa bi ma nkurɔfoɔ te aseɛ. Ɛyɛ ampa sɛ sɔfo maame no agye wo sika? Ɔnyɛ sɔfo maame. Ei. Ae, ɔnyɛ sɔfo maame. Na enie. Ɔyɛ obi a ɔbɔ gospel. Ɔte na ɔte ase yie paa. Ɔbɔ gospel. Ba sɛ ɔmo describe sɛ ɔyɛ sɔfo maame. Oh, deɛ ɔmo ni sɛ, wɔayɛ ne ho sɔfo maame because of that sɛ ɔne nkurɔfoɔ bɔ mpaeɛ. Sɛ ɔne obi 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 bɔ mpaeɛ ɛno nkyɛ sɛ ɔyɛ ɔyɛ sɔfo maame nanso ɔyɛ diifoɔ. Yeah. But ɔto gospel ɔnyɛ sɔfo maame. Yes, yes. Wɔn sɛ ɔno na ɛde ato ne ho so. Sɛ ɔyɛ sɔfo maame. Saa na ɛteɛ. Eti yɛn fa ne saa. Na kwan bɛ na ɔmo hyia no? Oh, me deɛ mehu no gyin ha yi ara. Ne ba bi bɛwoe wɔ gyin ha nti na ɔne ne ba no mpa ne nam. Na mefrɛɛ no. Na ɔno so maame mebakyɛw maame sima baako no hu. Na ɔso pepa ntam. Sɛ te deɛ maame wo nɔmba mɛfrɛ no yɛayɛ dɛ yɛdi kɔmɔ pɛ sɛ ɔne me di. Na ɔso ɔke mate. Na ɔde nɔmba no maa no na ɔkɔɔɛ. Nti bɛyɛ sɛ week time na maame ɔfrɛ me. Because na mehu baako ɔfrɛ. Ɔkyerɛkyerɛ sɛ ɔsi na ɔso fine mehu. Ɔno sɛ yɛdi kɔn kan sɛ o m'ani gye ne ho mpɛ sɛ yɛ dɛ me ne tena na ne tena yɛware. Okay. Na ɔsɛ o ɔni problem biara because ɔdɛ sɛ ɔno no wakɔ ware mu na ne kunu ɛbo no ne kunu bo no efa yi kun sɛ yɛsɛ sɛ wɔka deɛ ebi tumi kɛ nya wa because ɔdɛ sɛ ɛɛ ɔka ɔtɔ twɛ sɛ bebrebe so a ɛyɛ na ɛwi kan yɛ sɛ nsɛm bebree na okay because adeɛ wɔn sɛ sunsun so ɔbɛ sɛ etwitwa ne ma so eti. Ɔka kyerɛ sɛ, ah, saa a, ade ɛba no sɛn so. Nti na wa awale no koraa dɛ agu. Na watena sɛ bɛyɛ 2 years ni, am so fine. Ɛna sɛ sɛ deɛ mɛbɛhu ɔbusua. Na mɛbɛbusa sɛ ɛyɛ ne korɛ saa na ɛteɛ deɛ a, na agya me nso mayɛ dɛ mabɔ wura mu. Na ɛkyɛ sɛ awale no aba so. Nti mebisa baabi a ɔteɛ na ɔne ka sɛ ɔte Mmadoma, ɛyɛ Nhwea Mmadoma, ɛhɔ na ɔte. Ɛhɔ nso na ɔyɛ ɔyɛ n'adwuma. Ɛna amanfoɔ ka sɛ Bantema, ɔbɔ tire Bantema, ɔnmu tire Bantema. Ɔwɔ ɛyɛ ɛɛ fɔɔ sɛ Mmadoma. Mmadoma ankasa na ɔfiri. Ɛna ɔhɔ na ɔte. Hɔ na ɔte ankasa. Yes, hɔ na ɔte ankasa. Ɛyɛ ɛbɔ ne ɛbɔ tire, ɔhyehyɛ ɛsan abɔ. Ɛsan abɔ. Ɛwɔ hɔ, yes. Nkyerɛkyerɛfoɔ mo kyerɛ me mo nkyɛn ne yie paa. Mo yɛ mo audio na sɛ mo yɛ mo videos no a, mo mo yi so Bantema, mo yi so no Mmadoma, ɛhɔ na ɔwɔ. Madam Mma no. Mɛsɛm bebrebe ae mɛsɛm bebrebe because mehu mu videos no a m'ani gye because metaa ɛtwe bi ɛwɔ TikTok nti metwe paa nti mo mo yɛ a mo ka bantama bantama nyɛ bantama na mmom no ɛyɛ medoma ɛyɛ saa na ɛteɛ nti mesrɛ mo wei ni nti baa me saa no nso so no Ɛma me de kɛ yare me fie nyinaa no, ɛho sika nyinaa kɔdii me hɔ. Ɛma me kɛ wura kura sika wɔde maa me sɛ memfa nyɛ nyinaa ne nyinaa kɔdii me hɔ. Sɛ sika na akɔdi ne hɔ a wɔadie no. Wo deɛ yɛbɛba ha ma woakyerɛ yɛn mu yie paa. Yɛba yɛnkɔ no fafa. Adwuma bɛn na woyɛ a wode hyia ano no? Oh, me use car, me use ambulance. Ɛwɔ gyina ya, ya. Nti yɛmfa no sɛ ɔmo a motwi car no. Ya. Ɛno ho adwuma na woyɛ? Ɛho adwuma na meyɛ. Mo adwuma sika wɔ mu saa? Oh, sika wɔ mu. A dɛn tumi meki sɛ ɔtumi de ti mu prɛko 200 ma ɔbaa saa? Deɛ ɛkyerɛ ne sɛ mante amma ne bum prɛko pɛ, na mmom ɛyɛ kaa sis gye to hɔ, gye to hɔ, gye to hɔ no ɛna Kaa wura ɛboaboa sis? yes, ɛna ɛboaboa ano. Na dɛn nti na Boakye wotumi tam kaa wura sis de ma ɔbaa saa? Ɛnie, ɔse memboaboa ano, wate aseɛ, nti memboaboa ano deɛ, ɔhu sɛ kaa no a me metwi no, mentumi mfa nto me nkyɛn, sɛ because of that me no, Me mentaa nkɔ fie, nti mehyɛ da nyɛ safe saa. Ɔhu sɛ sɛ wote ne kasa yi mu ɔse meda kaa mu, ɛyɛ nokorɛ. Because of sɛ menkɔ fie, mefi Pramo so, hɔ na mete. Mentumi nkɔ Pramo so because wɔ a mekɔɔ no asɛ Saturday se a, na maba Monday. Nti fi Monday nyinaa ɛkɔ nyinaa meda kaa no mu gyii ha, menkɔ fie sɛ week no nkɔ fie. Week no ankasa na wakɔ fie. Saa na ɛteɛ. Nti wo polisi ka nto ho a, woanhwɛ na akɔ akɔ ayera na akɔfa animguase ayɛ dɛn ɛde aba. Ɛso no ba me ne wo te no, nyɛ gye na fa kora ma me. Sɛ bɛyɛ a me nso no, kɛbɛka sɛ mepɛ sika no mmra mɛtumi ayɛ dɛn ɛde akɔ. Saa na ɛteɛ. Nti wohu no sɛ ɔbaa a wo ne no te, Yes. nti ɔno na nkura wo sika Saa na ma wo. ɛteɛ. Ɛna the same time ɔde me kɔkyea ne maame ne ɔpapa ma ɔpapa na ɔmo nso gye me too mu. Ɛma ɔmo nso hyɛɛ me ma me kɔfa m'abusua ɛde ɔmo bae. Nti bɛka no sɛ ɛyɛ awareɛ, ɛnyɛ mpratwe bio. Ɔboakye woboa. Ɛwɔ yɛ nokorɛ. Asɛm a ɔno ne bɛkae no nkyerɛ sɛ wakɔ abusua anim saa. Wakɔ abusua anim. Because audio bi baa out. Ɛhɛn. Obiara nso atie saa audio no sisi Yeah. yɛ. Asɛm a audio no baa no kyerɛ sɛ asɛ ɔmpɛ sɛ ɔkɔ abɛbɛn no. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɔyɛ ɔbaa a madi no. Eish. Yes, madi no straight. Ɛnyɛ nokorɛ. Ɛyɛ nokorɛ. Because ɔkaa sɛ wo sɛdeɛ wosi teɛ no, Ɛhɛn. wontumi mfata no koraa na sɛ woayɛ no saa adeɛ no. Okay fine. Mentumi mfata no. Wote aseɛ yie, mentumi mfata no but ɔbɔ naked, mabɔ naked. Wode me kɔkyɛ ahye n'anim atafe me kɔkyɛ ho, atafe me hwɛ ho, atafe na atwam. Ɛdeɛ bi na aka. Ɛyɛ bi na bɛba so. Madi na fefe n'ano. Madi na fefe n'ano. Wonyɛ sure sɛ asɛm aba na asɛ wopɔpɔ ani ka asɛm de ato so pɛ sɛ ogu n'anim. Mewɔ mewɔ rekɔde wɔ sɛ pɛ sɛ mɔkyɛ mɛtwa mɛtwa abɔkyɛ yɛ sie. Ɛwɔ ɔfo sisi ɛ. Ɛwɔ sisi ɛ. Sɛ mo di akyi nyɛ mɛtwa abɔkyerɛ o. Mɛdi w'akyi ni. Yi rekɔde rekɔde ne bra. Ɛkyɛfo ɔmo ntie me paa. A wo ne dae ma ɔyɛ dɛn na ɔfefew bɛrima ho. Yes. Kɔtɔn. Yeah. Me ni akyi nyi. Ɛberɛ a. Mebaeɛ no mu no, mefa sɛ na atwam bɛyɛ sɛ bosome koraa ne akyiri. Na ɔka kyerɛ me sɛ wontumi ne me ntena. Fine. Ɛwɔ mu sɛ ha me nanso ha me kɛse. Mesɛ deɛ mepɛ no mehu sɛ manya deɛ mepɛ awie. Na emu no, ansa na woyɛ audio no, sɛ na wo ne ɔbaa tena ase na sɛ wo sika kɔdi ɔbaa hɔ a, mhm. na sɛ yɛtu ano bi na sɛ ɔbaa ne yɛfa sɛ wo so atwi na nka wo sika nso ate. Adɛn nti na se na wo kɔ antena sɛ wodan wo sika dedenden sa? Ɛnie, wohu sɛ ɛɛ sɛ yɛ sika sɛ wode bɔ no akɔnhoma deɛ a ahye. Ba wei yɛ gye tuo ma me. Ɛno nyɛ fa no bia. Nti ɛno deɛ wotumi gye. Nti wei deɛ ɔde maa no sɛ fa to obi sika. Yes yes. Ɛna wadi. Meka wɛ sika mema no yɛ awɛ sɛ meka wɛ sika. Nti ɛno deɛ ɔbɛgye. Ɛnde mɛgye kwan bia so. Na sɛ ɔno nso ka sɛ watwi no nti saa sika no so ahyeɛ. Ɔde ɔntumi nka. Ɔntumi nka saa asɛm. Dabi ɔntumi nka saa asɛm no. Na mo kasa a wɔn nsa ka sika no. Me nsa nkan. Ti still na awo gye sika. Mbakyɛ me gye sika. Ɛyɛ audio na. Ɛna me yɛ. Anaasɛ audio no wɔ akyiri. Ɛwɔ akyiri. But mehwɛ sɛ me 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 ta sɛ menya. Na me de ama me de me de ma tiefoɔ. Sɛ wɔ akyire ɛno ana abɔ nante na awɔ no. Ɔno ana bɔ nante na awɔ. Mɛma wɔn atie. Sɛ ɛno adeɛ a mehu ama wɔn atie. Mate. Sɛ ɛyɛ ɛno ana abɔ nante. Ɛyɛ ɛno ana ɛno ana bɔ nante na awɔ na. Ɛno a. Ɔka sɛ hyia no. Ɔka sɛ ɔpɛ sɛ ɔhyia wo ne ade ade. Na yɛkɔ hospital na ɔkɔ kyɛke. Wei no. Ɔkɔ kyɛke wei no ne ade ade nyinaa. Na wɔnyem no. Wɔnyem no. Yes ɛyɛ no a. Oh. Na adɛn na wakyɛ saa? Ɛɛ, ɛnyɛ me a, na me ne obi di nkɔmmɔ wɔ kaa no ho nti, ɛnti na mama kyɛ no, fa kyɛ me. Sorry. Wonyini sɛ woakɔyɛ sessions de ato recording, me na menyi wo nni o. Oh, yɛde ato hɔ sɛn? Me kaa saa na me, oh. Nti Nyame nkonko yɛ ɔdanseni? Pure, sɛ me, menyɛ saa. Nyame nkonko yɛ ɔdanseni? Very good, ɛno, ɛno, ɛno na waka no. Oh, wo na wo, wo na waka deɛ. Me se, Ah. dadaada, wohu sɛ me matena ase 2 years ni o. Ɛfiri sɛ me, me maa me kwan, me ho kwan wɔ ho no, me, mayi nya maa yi o. Ama me yafunu nso yɛ me ya saa. Nti mepɛ sɛ nka sɛ waa wobɛtumi a, wo, wo, me yɛkɔ hospital. Wontumi nso ama me sika na mede kɔ hospital. Kɔ sɛ me yafunu no yɛ me, ɛdu anadwo a mentumi na me yafunu mu yɛ me gya ankasa. Mayi nso mae, mennim ade korɔ nti a. Mepɛ sɛ mekɔ kɛkɛ na mehwɛ ade korɔ nti a. Nti sɛ wopɛ sɛ nka korɔ bɛn? Me deɛ menya kyena koraa nka mɛkɔ ɛsiane sɛ me yafunu yɛ me ya dodo anadwo a menna o. Na yafunu no bobɔ bobom saa mennim ade. Wogye? Mese. Ɔdaworo ma nyabokyɛ kakra me wɔ hɔ na menyɛ week yi adwuma nwie wɔte sɛ mea na menyɛ me wɔn sɛ mekaa sɛ ka mepɛ sika bi ama wo na nka na kɔma ɔdamfo no sɛ ɔkae deɛ. Mekae paa. Mefrɛ Nyame nte apɔ nti Monday no koraa no mɛse twam wɔ mo hɔ mefrɛ wo mefrɛ wo la no bɛyɛ three four times woamfa. Me me phone no asɛe phone no anya asɛe asan ahwe hɔ ama emu ate na ɛwae ma ate koraa nti phone no deɛ asɛe. Nti sei phone bɛn na wo use? Ayi May yam na ɔde abrɛ me a mede me tepo ato so ɔno koraa nso ne deɛ no asɛe nti yam no na ɔde wɔ sukuu. Sɛ nna no wɔ yi so na me me mate sɛ bi a obi bɛfrɛ me sɛ ɔbɛbɔ ne ti ne ade nti ɔno deɛ ɔmfa ma me. Ɔba koraa na memmue na sɛ mewɔ fie na ɔfrɛ a na mayɛ nkakrakra bɛbɔ ama no. Okay. Nti seesei yam na ɛda so. Mate, no problem. Ɛɛ, ma nti wo deɛ ma menyɛ nyampa ɛɛ Saturday wɔ hɔ na mempɛ sika mmerɛ wɔ ayɛ. Sɛ ana ɛmfa sɛ kii na ɛkɔ. Ebia, ebia. Wɔ hɔ. Ɛwɔ hɔ. Ebia me ni problem because me nokorɛ no na me hia ew. Nti sɛ sɛ menya bɛyɛ 200 na kyɛn koraa na ɛyɛ normal anaa? Ah biribi saa no ɛyɛ a wɔn ma wo twa scan na wɔn asan ayɛ wo lab na wɔn asan ahwɛ wo dwonso Me ne nyina. ansa na akyire no aduro bi wɔ hɔ a wɔn de bɛma wo a wɔn de ama wo. Na me kyerɛ sɛ sɛ menya bɛyɛ 200 anaa 100 a ɛyɛ better. 100 deɛ ntumi na scan koraa wɔn twa no sɛn sɛ scan koraa yɛ 100. Mese mese 200 200 na 300 ɛyɛ better. Ah. Ɛna meka ma no phone fa kyɛ me why. Oh, no problem. Na nkwa no ho te sɛn? Awurade adom ɔmo ho yɛ. Ebi waka mate why. Yeah. Mɛhwɛ mɛhwɛ ma yɛhwɛ yɛhu biribi. Because me yafunu yɛ me ya dodo. Ɛna me nso ebi nya me saa da sɛ apa ho paa bɛyɛ 2 weeks no menhu bi saa da. Deɛ mete awareɛ ase nyinaa, ɛnya pa ho nnawɔtwe koraa na ayɛ sɛ biribi rekɔ so. Ɛyɛ me nwanwa. Ama mayɛ basaa ama sɛdeɛ me yafunu no yɛeɛ no, ama ayɛ saa. Nyame adom a, wode yɛmfa nhyɛ Saturday no. Mewie mewie m'adwuma no m'adwuma nyinaa wie a, mɛba mɛba. Why? Mɛba ne Wobɛba he? Mɛba ne ahu ne bɛyɛ. Wo deɛ ɛmma ɛyɛ a memmɛ fie. Baabi a day no yɛde maame kɔɔ hospital no wahyia me hɔ. Sɛ meba a, nka mɛfrɛ wo ho na mabɛhyia wo wɔ baabi a Adamempa kee kaa no siiɛ no. Ɛhɔ nso koraa area mu ha koraa ɛhɔ yɛ amanifoɔ. Wo deɛ ɛyɛ a yɛnkɔ Ahwea baabi. Yɛnkɔ Ahwea hɔ. Ahwea baabi a hospital biara wɔ biara wɔ ha amanifoɔ no dɔɔso. Ɛnneɛ mɛbɛfa wo hɔ, mebɛfa wo hɔ na ne yɛkɔ, why? Daabi daabi wo deɛ ma ha. Woyɛ woyɛ ready a mɛhyia wo kwan ho why? Na mebɛtwɛn wo wɔ sɛ ɔyɛ no so ɛ, sɛ bɔɔdo no ho nso ɛ. Wo deɛ mɛhyia wo kwan ho. Me wo kaa no mentena mu o. Saa mo kaa no deɛ a mempɛ mu tena. Adɛn na wontena mu? Mempɛ mu tena. Nti sɛ wontena mu no wobɛfa kaa bɛn? Mɛtrɔtrɔ. Na sɛ trɔtrɔ wɔ hɔ. Trɔtrɔ. Trɔtrɔ no a wobɛtena mu aposo poso no, ɛne wei a wote mu a, wei nyɛ deɛ wote akyire, wote front. Daabi, mentena mu. Mpakyɛ waka ma tena dan. Because sɛ nka sɛ meka woka sɛ bi a still a no deɛ meteɛ no metumi nsesa nti mempɛ sɛ mene bɛyɛ argument bebrebe saa because Nnipa no, ɛsɛ sɛ woduru baabi a wɔtetete nneɛma bebree so fi w'akwan mu. So ɔho? Na mpanyin mpanyin mpɛ bi a ɔno sɛ kakra wɔn sɛ bi ase ne sei no ohun sɛ sɛ deɛ difference ayɛ dɛ aba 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 wɔn life mu. So ɔho? Anam. Sɛn deɛ nipa bi a ohun saa na ɛboa wo. Nipa bi a ohun saa ɛboa wo abrabɔ mu paa. Saa nti na meka no. Sɛ nti na me ne wo nkɔ agreement bebrebe saa. Nti wo deɛ deɛ waka sɛ bɛfo tɔtɔ no. Wo deɛ nyame adom a mɛpɛ ɛyi yɛka no sɛ wei. Mɛpɛ kɛsta. Mɛpɛ kɛsta bi ama wo na ɔda fo kɛsta no. Yeah. Yeah. Nti deɛ nsuro why? Menim sɛ Nyame so nti biribiara bɛyɛ kama. Nti ɛyɛ a yɛn nkwadaa no wɔn bosom ase. Ɛ wo deɛ wobɔ mu fa ɛkwan bɛɛ so na ɔfaa so de da kaa sɛ sika no yɛ yɛ a sika nkɔdi ne sɛ ɛkwan bɛɛ so saa kyerɛ mu. Oh, wo sɛ mekɔ adwuma ba a. Ɛno wadi nka aka na ɔnyem no ho asɛm no ɛkwan bɛɛ so saa. Sɛ wɔ sɛ madi no. Aha. Ɛno nti no, medi no wie na me ɔno ka kyerɛ sɛ ɔntumi ne me ntena bio. Ɛna mede ho to wɔn wɔn na ɔpapa ni wɔn frɛ yɛn. Ebusa no sɛ bɔne bɛn mayɛ no sɛ ɔnyɛ ne baabiara. Ba ɔntumi ne me ntena bio. Na agya mba mbaa bi. Eti ma sɛ bɛyɛ bosome bɛyɛ sɛ mmiɛnsa sɛ nan akyi. Mefa sɛ bɛyɛ bosome bɛyɛ mmienu akyi. Asɛ wɔfa ka kyerɛ sɛ ɛɛ bɔsɛ so yɛn no mɛsɛsɛ maae. Ɛno nti ɔpɛ sɛ nka me ba no a ɔde me kɔ hospital na ɔkɔ kyɛke na ɔhwɛ sɛ yɛ nyinsɛn a. Na so okay ɛne mɛba fie hɔ na mɛfa no nyɛ akɔ sɛ dɛ mɛmma fie hɔ menhyɛ no baabi baabi ahɔ baabi sɛ mɛmma fie hɔ deɛ mɛhyɛ wɔ ha ɛnso ɔsɛ dɛbi elu ahɔfo bi ho no ɛfɛ nkosia nsɛm bebrebe eti na mehwɛ deɛ ɛkɔ so na mehu sɛ ɛɛ ɛyɛ asɛm na ɔsɛ dɛ ɔzan me saa na ɛteɛ eti mehu no sɛ ɛna ɔsɛ fam sɛ like asɛ meyɛ asɛ akɔ bi di ma no mema dum dɔsene no because ɔsɛ sɛ meyɛ bɛrima ɔyɛ ɔnso yɛ ɔbaa. Ɛna bɛrima nso so deɛ ɔbaa yɛ dɛ wohyɛ bɛrima wohyɛ bɛrima ase. Nokorɛ. Yeah. Wona ɔsɛ wo sika sɛ deɛ kɔ hyɛ bɛrima ase. Wohyɛ bɛrima ase. Ɛna sɛ wo ho fɛ na wo ni suban nso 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 a ahoɔfɛ atɔ nso ɛni hɔ biem. Aha. Nti ahoɔfɛ deɛ ntua ka ɛyɛ suban na hia. Wate kasa. Nti suban na hia. Nti ahoɔfɛ sɛ deɛ kɔ na ahoɔfɛ atɔ nso ɛni hɔ. Nti mɛna hu sɛ sɛ ahoɔfɛ sɛ deɛ kɔ na mɛde na awie. Wɔn bɛ sɛ deɛ kɔ na mɛdi wɔ wie nti mi nkyɛn kuro bie yeah. Nti no nti no wɔn ne da dodoɔ sɛe a. Oh oh me me ɔhema. Me starte no. Patra dɛ. Me starte no. Eh, Upiada. Di nkɔmɔ. Wate yɛnkɔ. Yeah. Aha. Me starte no Yawada. Kasa kɛse. Yawada. Yeah, me say. Ɔde ɔmo ka nneɛma mu, wo deɛ na mic ne bɔ o. Ɛyɛ directional mic, wo deɛ na ɛbɛ mu. Yɛ starte no Yawada, yɛ starte no Yawada. Ɛma ɔde kye Efiada. Abusuafoɔ ne nyinaa ne sɛ yɛdi nkɔmmɔ yɛ n'abusuafoɔ aba abɛtakere Boakye sɛ adɛn nti na ɔne ne rekasa but ɛyɛ adwuma no mu mmara. Ɔno ɔyɛ bɛrima. Ɔwɔ right sɛ ɔkasa. Yeah. Obi antumi nka no kasaboa nhyɛ. Ɛnhyɛ no yam. Yeah. Ne kura wɔ mu na me mehia asɛm no. Sɛ ne kura na ɔka no sɛ asɛm yɛ nokorɛ nko ara deɛ a, wɔn nti na mewɔ ha sɛ metoto n'ano no. Nyɛ deɛ obi bɛka no abɔnten na me meyɛ m'adwuma. Wate nti wo deɛ kasa. Nti no yɛstate no Yawada. Aha. Yɛkɔdaa hɔ Yawada ma da kye Fiada. Aha. Ansa na yɛsan kɔda hɔ Fiada anwummerɛ ma da kye Memenda. Nti wo ne no ada sɛdeɛ ɔka no? Yeah. Mentwa ntorɔ. Dodoɔ sɛn? Oh, sɛdeɛ ne deɛ meka ne sɛ me ne ne da yɛ adeɛ kye. Fɛ yɛyɛ Yawada ma da kye Fiada. Ɛna fɛ sɛ sɛ kɔda hɔ ma ne ne kɔda ma ma da kye Memenda anɔpa. Ɛfɛ kɔ me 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 pie kora no mekɔ se mekɔ last one am de sɔre. Yɛ sɛ ɛhɔ nko akɔ sɛn? Oh, me nyina me ne nka me ka sɛ makɔ bɛ six. Day baako pɛ na akɔ six times. Yeah. Ɛna ho ɔdene. Oh, me ho gya me ho so me ho me me nyɛ me me lose yi. Me ho na ɛfɛ, me nyɛ nso so. Nti wo de wohwɛ ma wobɛkyɛn no koraa wo so. Bebrebe ɔyɛ akora koraa. Ɔno 37 years. Afei ɔno ɔnyɛ 37. Oh. Me fɛ me 51 mu this year ya. 51. Yeah. Me yɛ 1972 31 December. Teacher kiri adeɛ. Ɛsɛ ohun mi a ohun mi a mi ku mi mi ku young because mi num sa nom mi num wie nom mi num tram nom mi num hwee nom mi de kɔ aduane aduane so mi de asɛ kakra bi ɔno nso yɛ awɛ. Wate asɛm a woka deɛ mu ɔna kakra. Yɛka sɛ describe ne dan mu anaasɛ biribi sa na wobɛtumi adescribe. Oh, yeah. Ɛyɛ sɛ wakɔ hɔ a. Ɛɛ sɛ dan no mmea nkɔ siesie hɔ. Mmea nkɔtɔ hɔ mema ɔpapa kɔtɔ hɔ tiles. Ɛna ɔpapa no ɛbɔ ɔbɔ mu ɛna mema ɔba no tua ne ka. Ba ɔba no nkyɛn nkyɛn nka sika pɔte a papa no gyeeɛ. Ba de makɔ hɔ. Penti a yɛ penti mmea nkɔ penti dɛm hɔ. Mmea mpenti dɛm hɔ. A mewɔ evidence wɔ fie hɔ sɛ mmea mpenti dan no mu. A obiara ntumi nsiw kwan sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Yes, obi ntumi nsiw kwan. Me ne ne nua baako, yɛfrɛ no Enoch, na ɛkɔ ɔkɔ piti efie hɔ. Ɔkɔ ɔkɔ hɔ once pɛ. Two na kenya piti piti dɛ no 2 2 days or 3 days. Ti buakye wo mu no hu ne sɛ ɔbaa no atwe wo adi anaa? Ɔtwe me adi papaapa. Wonyɛ sure sɛ gya na wagyaw na ɛyɛ wo ya nti na waba back sɛ wogye sika? Dabi dabi dabi, ɛnyɛ gya wagya na ɛyɛ me ya. Ɛnha me koraa. Wo na meka sɛ menkyerɛ wo. Mpanyinfoɔ ka sɛ bɛte hɔ. Ɛsɛ kai a ɔkyerɛ wo pɛn no, ɛtu gya wɔ ɛyerɛ yi, ma no nyɛ wo ya. Ɛna sɛ ɔbaa nso mpɛ wo a, ɔmpɛ wo ka bɔ. Wote aseɛ? Nti sɛ me me na wokyerɛ sɛ sɛ ɔgya me a, kɔ. Sɛ wokɔ kɔ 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 no sɛ sɛ meyere no a, ɔbɛba back. Memfɔ so sɛ bla. Wo na wokɔ a bɛsa ayɛ dɛn? Bɛsa aba. Wakye esu wo ba ɛna yɛ brɛ no so anya yɛ be nti sɛsi a no asɛm bɛn na nka wobɛka sɛ nka wo ne ne mpu ne mpu sei a asɛm bɛn na nka wobɛka kyɛ no. Meka kyɛ ɔbaa no. Ae. Oh mɛsɛ mɛka kyɛ sɛ ɔfa me sika ma me. Ɛne obi ankɔ ne baabi. Obi ankɔ ne baabi. Yes. Na wonyɛ sure sɛ madiw madiw ne saa nsɛm na anim gu aseɛ ma ɔbaa no sɛ wogu n'anim ase. Oh ɛne me nkyɛn menhwɛ mu hɔ. Magu m'anim ase yɛ menhwɛ mu hɔ. Ɛfiri sɛ ɔna egu m'anim ase first. Ɛfiri sɛ. Wokɔ kyim sɛ kɛkɛ mansa sɛ me me ba na ɔtwe ne ho abere nte saa because of that sɛ me ho bɔn me fɛn kɔ eburi gu ho no na mti sika na na mata ma wo sɛ mo de dwa na mti sika na mata mata ma wo o gya seɛ ɔpɔn kɔ mɛboa mekɔ kɔ sɛ me ba metɔ bidie bayerɛ bankye me bɔdeɛ bayerɛ na mede aba bidie na mede aba Wo maame deɛ separate, wo deɛ separate. Eh, na wɔde aba, ma bɛgya ma mo, na wɔsɛsere, na wɔde wɔne agye wɔsɛsere. Ɛno ne nkyɛ sɛ meyɛ gyimifoɔ o, ɛyɛ ɔdɔ na medɔ wɔ, ɛnsɛ fi sɛ wo so nɔme a, na sɛ so wokɔ baabi a, wobɛtumi akɔ, ba me sika deɛ, na wɔkyɛre me bank, ɛde ma de ayɛ dɛn, aba me, na akɔ baabi, period. But yɛda wo ase sɛ wo ne yɛ atwetwe nkɔmmɔ. Nti sɛ obi yɛ youth na ɔne ɔbaa bi te hɔ na the same situation asɛm bɛ na apɛ sɛ ɔka kyerɛ no. Oh, ɛɛ, maame nye ne se ɛma mo, ma mo nte aseɛ yie. Sɛ woyɛ aberanteɛ anaa woyɛ young guy na wɔsi so anaasɛ woyɛ panyin wɔsi so kora sɛ wofa ɔbaa a, mɛsrɛ wo, mafutu a mɛtumi de ama wɔn ne sɛ, Bible kan, wɔse suro ɔbaa, suro ɔbaa, suro deɛ ɔbɛn wɔ. Enti wiase, woyɛ bɛrima na wopɛ sɛ wobɔ bra ɛkɔ w'anim a, woyi masa fi w'adwene mu. Fi sɛ ɔbaa ni mmoa ɛni mmoa a wobɛtumi de ayɛ dɛ ɛde aboa wo. Wo bɛrima no. Yes, fi sɛ bɛrima, Bible sɛ mfa w'ahoɔden ɛmma ɔbaa. Wode w'ahoɔden nyinaa ma ɔbaa sɛ ɔde kɔto ɔbaa so a, ɔbɛdi hwammɔ. Ɔbaa ɛyɛ mɛta ka mɛta ka sɛ ɔbaa ɛnyɛ sumiyɛ sɛdeɛ mpanyinfoɔ ka bi sɛ bɛrima no ɛnyɛ sumiyɛ no saa na ɛma nso so ɛnyɛ sumiyɛ ya eti woyɛ bɛrima no sisi ara woyɛ obi bɛbunu Na ɔsi so a, na ɔfɔgɛte mmaa asɛm ayɛ dɛ afiri w'adwene mu. Because ɔbaa nyɛ. Wɔ abrabɔ no a wobɔ no. Yes, because abrabɔ no yɛbɔ no, yɛbɔ no sɛ yɛbɔ no daakye, yɛnwo no nnɛ. Because ɛyɛ dɛ na wobɛnyini, wobɛyɛ akwakoraa, wobɛyɛ aberewa, hɛn. But woyɛ deda wɔ mu, anaasɛ nkwakoraa mu no, ɛna sɛ ɔdwene ho sɛ, ɛyɛ sɛ mebɔ abrabɔ sei, sɛ mebɛyɛ mma akwakoraa sɛ me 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 meyɛ mmerɛ a me ho nyɛ dɛn, ɛnkɔkyerɛ me wɔ hɔ. Saa na ɛteɛ. Yɛda wo ase. Yɛda wo ase. Nti esi adeɛ wo sika no na ogu so yɛ dɛ. Ɛno na metwɛn. Wotwɛn sɛ wɔde bɛbrɛ wo. Saa na ɛteɛ. Wɔn ahyɛ wo bɔ sɛ sika no bɛba deɛ. Oh, wɔn ka kyerɛ me sɛ nka ɛɛ nnora, but na yɛfrɛ no no, wɔte voice no, ɔkate kɔɔ no, edum ne phone. Up to date no mente ɛho popoe bi adeɛ. Eti yɛhwɛ sɛ ɛɛ na Friday, nyambo ɛkyina, ma Saturday, Sunday, Monday deɛ, yɛhwɛ kɔpem Monday, deɛ ɛho no bɛsie. Nsa bɛka wo sika. Mentumi nka yes, mentumi nka no, because that mean menim the reason a ɛkɔ. Ɛkɔ so. Yes. Okay. Ɛwɔ Abusuafoɔ yɛ boakye na akasa awie no wɔse ne sika no deɛ ɛyɛ deɛ a ɔbɛgye ɛna ɛyɛ ampa sɛ ɔbaa no atwe no adi ɛnyɛ gya a wagya no ho asɛm na wɔka but sika no ɛyɛ gye to me hɔ ɛnyɛ wɔde kyɛɛ no Daabi. nti ɛwɔ sɛ wɔde ne sika ba no back Saa. nti abusuafoɔ aha na yɛatwetwe yɛn nkɔmmɔ asi te sɛ social media mo a moka sɛ ɛni kwan sɛ ɔka sɛ sei no ɔkyerɛ sɛ ɔbaa na ɛdi nkan yɛ de gu n'anim ase ansa na ɔnso ka sɛ sɛbi ɔne nada nti ɛno deɛ ɛdi sɛ ɔka because ɔno agu n'anim ase sɛ ɔmfata sɛ ɔbɛn no deɛ ɔno nso fata sɛ ɔno nso bɛka saa asɛm no ayɛ dɛn akyerɛ no akyerɛ no because wadi nka agu n'anim ase deɛ ɔno nso bɛgu anim ase nti abusuafo ha ne yɛde yɛ kasa yɛ yɛn nkɔmmɔ ɛbɛsie sɛ na afei mekɔ wo ne bibi twɛ ansa mɛgya asɛm bi wɔ hɔ ne papa ɛne ne nuanom ne namfofoɔ nyinaa bɛkaa ɛwɔ ante na hɔ sɛ memfata no Wote aseɛ memfata no na sɛ me memfata no a me sika deɛ ɛfata no anaa aduane fata no enti no ɛyɛ right sɛ wogye me sika ama gye me nneɛma firi ne hɔ because bɛrima a metumi te sika ɛtɔ tv ɛne ɛne nneɛma nneɛma ɛbrɛ o tv kɔ meka meka ɔfɛsɛ kura no ɔkɔfɛsɛ kura no ɛka 20 cedis wɔyɛ baako pɛ ɔgye ho sika ɔgye ho sika yes sɛ ɔkɔtɔ one yard wɔyɛ no one yard 20 cedis ɔgye Nti deɛ bio na aka? Nti deɛ bio na aka ɛwɔ sɛ osika deɛ ma no kam. Na ah. Sɛ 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 osika deɛ nsa ka. Sɛ sɛ kama sɛ kama sika. Because mi fa nkyɛn no. Ɔyɛ sɛ ɛteɛ. Mate mate. Yɛda wase bio. Ɛsɛ dum ase. Nyame nhyira. Abusuafo aha ne yɛde yɛ kasa yi wɔn wɔn hwɛ mo sɛ esum aba. Nti ɛbɛyɛ ne dɛn. Nti sɛ ne yɛ na wohwɛ me a mɛsrɛ sɛ na wa subscribe channel wei na de notification bell no ato hɔ. Yɛ next video bi ato na wo nsa atumi aka. Ɛdi yɛde fɛ mi adwuma safo. Ɛde bɛsi a. Peace. Thanks for watching and please don't forget to subscribe and share for more updates.